Yɛbɛdi nkɔmmɔ no a meka kyerɛ sɛ Malik Basintale ɔne Ghana Football Association ahyia di nkɔmmɔ nɛnɛ. Yes, ɛmo nsɛm no meka kyerɛ sɛ ebi nya adagye aba abɛwura mu. Ɛno a yɛ kyerɛ sɛ yɛfa ani ani kakra. Ɛnɛ yɛnya adagye ne abɛwura ɛyɛ nkɔmmɔ no mu. Malik Basintale ɛna ɛyɛ Youth Employment Agency ɛwɔ Ghana ha. Ɔno na ɛyɛ boss no, ɔno na ɛyɛ ɔtitie ne anaasɛ panyin a ɔdi anim a ɔboa ma youth a wɔwɔ Ghana ha no ɛnyɛ adwuma ayɛ na ɔmo nso no nsa atumi akɔ ɔma no. Ɛna Kurt E.S. Okraku, yes, ɛyɛ ɔno nso ɛna ɛyɛ the president ɛde ma the Ghana Football Association. Ɔmo di ɔmo kɔhyia a ɛdi nkɔmmɔ ɛhwɛ how a wɔyi yɛbɛtumi aboa acreate nnwuma ɛwɔ football mu, ɛbɛtumi aboa ma football no akɔ n'anim na ama youth no nso no ɛyɛ nnwuma pii ɛyɛ ne nkɔba ne sɛ boys no ɛbɛbrɛ bebree ɛwɔ Ghana ha wabere a football so no ɛbɛtumi acreate a lot of jobs ɛtumi ɛde ɛma ɔman kronkron Ghana. Nti ɛnɛ yɛwura mu ne yɛbɛdi sanse no mu nkɔmmɔ. Mepɛ sɛ obiara nkyɛn se na onya adagye yie na yɛbɛ abɛhwɛ nnwuma a sɛ yɛtumi boa ɛyɛ yɛ football no yie a ɛbɛtumi acreate ɛde ama the youth wɔn wɔ Ghana ha, na the number of youth a anka football ɛbɛyi wɔn afiri unemployment mu, ɔmo a anka football ɛbɛtumi ama ɔmo ayɛ yie, football bɛma ɔmo adwuma ayɛ, football a ɔbɛma ɔmo by the end of the month no ɔmo nsa bɛkɔ ɔmo ano. Saa nipa yi ɛna ɛbɛdi mu nkɔmɔ, the number of youth anaasɛ of people a anka football ɛbɛyi ɔmo de afiri unemployment mu, na nka the Unemployment Association of Ghana no yɛyɛ afiri Ghanafoɔ so. Yɛtwa mu kura wɔ Ghana ha yi na deɛ Employed Association of Ghana nko ara na ɛbɛba, na nka unemployment so deɛ nka ɛte ho association bɛ Ghana ha yi wɔ ho association wɔ ha yi, which is very bad. Nti no yɛba abɛdi football mu nkɔmɔ na yɛsua adeɛ a lot in football. Deɛ di kan no, yɛnhyɛ aseɛ na yɛnhwɛ football enyuma bɛn na football ebɛtumi di ama yɛn, enyuma bɛn na football bɛcreate atumi di ama yɛn. One, deɛ di kan, ɔmo a ɔmo yɛ adwuma paa football mu a mo adwuma ɛyɛ the players, the professional players, the footballers, ɔmo na ɔmo bɔ bɔɔl no. Ghana ha yɛwɔ 18 Premier League clubs. Yɛwɔ 48 Division One league clubs, yɛwɔ 16 Women Premier League clubs. Hwɛ sɛ a professional footballer wafa football as a full time job, a talented player wafa football as a full time job, na a club bi a employ 30 players. Calculate ma me, 18 Premier League clubs bi a employ 30 players, 18 Premier League clubs employ 30 players, ɛna owura mu nso a 8 16 Women Premier League clubs employ 30 players, 48 Division One league clubs obi employ 30 players ya. How many youths ɛna ɛyɛ ɔmo de afiri unemployment mu? Players ne nko ahɔ yɛbɛwie players no na nsa na yɛabɔ ɔmo a maka no so. Players ne nko a, footballers ne nko a, owura mu a footballers na ɔmo bɔ no, both mmaa ne mmarima no, sɛ yɛfa yɛmfa Division Two foɔ ne nka ho sɛsi yi, yɛde Division One foɔ no nko a, sɛ yɛfa Division One foɔ no nko a, 18 Premier League bɛ, Women Premier League ɛyɛ 16, Division One league ɛyɛ 48. Calculate ma me sɛ yɛwie a ya saa clubs wei obiara 18 Premier League no times 30. Saa nso owura mu a Women Premier League 16 no obiara employ 30 players. Saa nso Division One league 48 clubs na obiara employ 30 players, na yɛhwɛ the number of players a anaasɛ youth a yɛyi ɔmo ɛde ɔmo afiri ɛyɛ unemployment mu. Deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ coaches ɛne trainers. Sɛ wokɔ club obiara mu a, yɛwɔ different type of coaches and players so far, especially in the modern football. Nti no those coaches na wɔn bɛ coach teams no, those trainers a wɔn bɛ training boys no, wɔn nyinaa yɛyi wɔn de afiri unemployment mu. Sɛ nnam ne kɛsɛ yi yɛkɔ ko team biara ɔwɔ wiase, ɔwɔ Ghana ha biara wɔ head coach anaasɛ manager. Ghana ha deɛ yɛka no head coach wɔn ayi ɛta ne yɛka no. Ɔno ɔwɔ head coach. Ɔno no ɔno deɛ no dɛ ɔno na ɛhwɛ the primary authority. Ɔno na training boy, ɔcoach boys no ne ade ade, gyina dugout wɔnom ne ade ade. Owie a, coach biara wɔ assistant coach, coach biara ɛwɔ an assistant. 18 Premier League clubs obiara employ coach, employ an assistant. How many unemployment? Nipa 32 at once ɔmo afiri yɛ so, ɔmo anya adwuma ɛɛyɛ. Deɛ ɛtoa so ɛyɛ goalkeeping coach. Team minim team ɔwɔ wiase mu a ɔso yɛ club na oni goalkeeping coach, ɛna ɛsɛ keeper team ne nan fili nfa. Nti no, ɛno nso 18 Premier League clubs, 60 Women Premier League, 48 Division 1, obi a wɔ goalkeeping coach, obi a wɔ head coach, obi a wɔ Division 1, obi a wɔ assistant coach. Hwɛ nipa a football na ama wɔn adwuma sisi yɛ. Fitness coach anaasɛ conditioning coach, coach na ɔfocus on players ne fitness level, physically how fit they are no, team bi a ɔwɔ sɛ wonya bi team, these numbers of clubs ɔmo wɔ Ghana ha yi will employ them. Ɔmo nso bɛnya adwuma ayɛ. Yɛwie a, strength and conditioning coach. Strength and conditioning coach, those coaches no ɛna ɛhwɛ gym. Ɔmo sɛ ɔbɛkɔ gym a, ɔbɛhwɛ kyerɛ sɛ wɔn nso no win, ɔbɛ improve wɔ agility o, power, ɛna afei nso no sɛdeɛ bi a player no anya injury more. So yɛnfa sɛ strength and conditioning coach nso bɛ employ bi. 18 Premier League clubs, 16 Women Premier League clubs, 48 Division 1 clubs, obiara bɛ employ bi. Nipa dodoɔ sɛn ɛna yɛma wɔn adwuma? Yɛntoa so. Tactical anaasɛ performance analyst coach. Tactical anaa performance analyst coach, wɔn nso yɛbɛ employ bi. Obi a club bi a ɔwɔ sɛ onya bi. Yɛwie a, technical coach, technical anaasɛ skills coach. Yɛka sɛ technical coach na the difference between tactical ɛne ɛyɛ technical ne anaasɛ skills coach no, tactical coach no, ɔno na ɛhwɛ the analyst board no, ɔhwɛ the match data. Yɛbɔ match na wie, tactically sɛnea nneɛma kɔɔɛ on the field of play, coach no sɛn na ne tactics ɛwɛ kiri ma boys no. Saa nipa no, ɔno na ɛhwɛ saa adwuma no. Afei yɛwie a, technical coach no, ɔno na adwuma no yɛ sɛ ɔhwɛ players no individually, ɔmo skills, ɔmo touches. Coach ni bi wɔ hɔnom a ɔhwɛ player no control koraa te sɛn. Ne nyinaa coaches ni hwɛ ɛma ebia nso etumi kɔ so. Eight ɛyɛ set piece coach, coach a ɔhwɛ ɛma yɛbɔ set pieces. Set piece coach ne nyinaa ɛyɛ coaches a ɛno ɔba Ghana anaasɛ ɔba football mu a yɛ employ. Hwɛ number of clubs a mabɔ so yi: 18 Premier League, 16 Women Premier League, the ansa 48 Division 1 league clubs. Ɔmo nyinaa no, obiara bɛ employ bi. Hwɛ nipa a yɛyi ɔmo afiri unemployment mu. Yɛn calculate ne yɛnhwɛ nipa no. Afei owia ma ɛbɛsan pɛ youth anaasɛ academy coaches. Team biara ɔwɔ Ghana ha yi, 90% ɛwɔ youth teams. Hearts ɛwɔ bi, Aduana wɔ under 20, saa nso na Kɔtɔkɔ wɔ bi. Clubs no dodoɔ na ɛwɔ youth team. Those youth team no, yɛbɛ appoint coaches and trainers ɛde ama ɔmo. Ɔno no, wontumi nfa nipa baako nyɛ saa adwuma no, wobɛfa mmienu, mmiɛnsa, ɛnan na ade ɔmo ayɛ saa adwuma no. Even Women Premier League no, okɔ a, yɛwɔ Women Premier League clubs no bi wɔ hɔnom a ɔmo nso wɔ youth team a ɔmo sesa ɔmo young young players ne de firi. Ɔmo nyinaa ɔmo employ a lot of coaches ɛwɔ hɔ na ɔmo de atraining da ɔmo young players ne de ama ɔmo. Ɔmo nso ɛyɛ ɔmo a ɔmo nso ɛnyɛ nyinaa yɛbɛyi ɔmo afiri unemployment mu. Rehabilitation anaasɛ return play coach, ɔno no deɛ ɔyɛ ne sɛ yɛwɔ player bi wɔ hɔnom a ɔkɔ injury ba a ɔdrop form, nti player na wa return back from injury no, saa coach no ɛna ɛhwɛ egroom saa player no, ɛsan return no back onto the field of play, ɛma ne form na na ekuta no a wa kyɛ sɛ like walose saa form no coming back from injury no. Yɛwɔ saa coach so, yɛ from rehabilitation anaasɛ return to play coach. Those are the coaches. Wɔn nyinaa yɛ coaches a sɛ yɛyɛ yɛ football ni yie na yɛde sika hyɛ football no mu a, our clubs will employ. Nti no sɔhwɛ a, hwɛ number of players a yɛbɛ employ: 30 players each. Some of the clubs can employ more than that. Wɔta sɛ yɛwie a, hwɛ number of coaches a yɛbɛsan employ. Sɛsi a mabɔ 10 different coaches, 10 different: head coach, assistant coach, rehabilitation coach, one analysis coach, tactical analysis and kyɛ sɛ bebree, technical analysis. Woyɛ coach a mabɔ 10 different coaches. Yɛnya nwie yɛ o. Yɛwɔ binom wɔ hɔ nom a ɛyɛ option a wopa abɛyɛ, wopa wonyɛ. One ɛyɛ psychological anaasɛ mental coach. Psychologist no ɛyɛ obi a player bi wɔ hɔ nom a psychologically nneɛma nkɔ yie mfa ama no wɔ n'adwene mu. Yɛwɔ lot of clubs a wɔn employ those people na psychological, anytime bia no ɔhwɛ player nneɛma nkɔ yie mfa ma anaasɛ players no ɔhwɛ na nneɛma bi bu ma bɔ mu a wɔ psychological wa cycle mo na mo nso no moatumi afa mo form ne back. So coaches wei no, ɛnyɛ by force. A lot of clubs no ekuta, especially sɛ wokɔ Europe a bɛ wobɛ Ghana ha ne yɛyɛ football no yie a, meyɛ sure sɛ a lot of clubs will employ them. If not all of them, some of them, majority of them will employ because they are very important, especially in the current modern football na yɛbɔ no. In the modern football no, wonya this kind of coaches, psychologists anaasɛ mental ɛyɛ sɛ coaches no na ɔmo aboa na mentally o players no nso atumi ayɛ strong. Deɛ ɛtoa so ɛyɛ nutritionist, obi a ɛbɛyɛ ama o players no adidi yie, ɔmo adidie mu. Ɛnyɛ akyɛkɛ ne tilapia sɛ yɛ players no bi di no wɔ ha no. Wei nyinaa yɛ coaches a yɛ employ ma ɔmo adwuma ɛyɛ. Saa nso a yɛwɔ data scientist. Data scientist, ɔno boa interpret large scale player data ɛna afei so ntuonya metrics. Nti no sɔre a, the number of coaches, yɛwɔ coaches top 10 a ɛne deɛ ɛyɛ by force wɔ sɛ team bia wonya bi. Yɛwie a, yɛwɔ three option a psychologist, nutritionist, ɛna afei so no data scientist. Ɔno nyinaa no ɔwɔ sɛ wonya. Nti 13 different coaches na yɛbɛyɛ employ. Even wokɔ academy deɛ no, kɔ academy deɛ no, wontumi employ one. Ɛno no wobɛ employ bɛyɛ three anaa four anaa five. Nti those coaches no nso no, wohwɛ no ma wokeka bom a, yɛ employ a lot of people ɛwɔ coaching no nkoa no. Adwuma a ɔde ama ɛyɛ Ghanafoɔ anaasɛ ɔde ama youth no abama ɛyɛ unemployment no afiri yɛ so. Yɛfiri coaches no a yɛabobɔ so de ama no wie a, yɛbɛkɔ referees and linesmen. Referees no, wonim sɛ referees nso, football ma wɔn adwuma, football ɛma referees adwuma. Ɛnɛ ɔkɔ a, Mateu Lahoz wɔyɛ yie sɛ tam because of football. Ntia ɛɛ yɛfrɛ no sɛn, Collina mo, ɔmo ayɛ yie because of football. Ɔyɛ referee. Okɔ a, referee Hernandez Hernandez mo, referee Soto Grado, Clement Turpin mo no, ɔmo nyinaa sika bɔ ɔmo nsam. Ɔmo yɛ ɔmo adwuma. Ɔmo adwuma ɔmo yɛ no, ɛyɛ refereeing. Ɔmo yɛ referees. Eti referees no nso no ɛbɛ mpɔ ɛlɔ because yɛbɔ Women Premier League. Women Premier League ni bɛnya mmabaawa a yɛbɛtete wɔn ɛwɔ referee no, ɔmo abɛdi saa games no, wɔn bɛnya adwuma yɛ ne yɛtua wɔn ka yie. Nti no ɔnfa ne ha obi ama mɛto aban no so biem deɛ. Ghana Premier League 18 clubs no, ɔnyɛ mu na ɛbɛ employ deɛ, bet menya nso sɛ yɛbɛ employ less than 30 referees. GFA no bɛ employ less than, anaasɛ referee appointment committee no bɛ employ less than 30 referees so ɔmo official GPL. Sɛ nso Division 1, 48 clubs ɛna ɛbɔ. 48 clubs no, wobɛnya almost more than 50 referees ɛna ba bɛdi. Ɛno nso hwɛ the referees anaasɛ youth a wɔn a wɔn adwuma ɛyɛ a wɔyi unemployment ɛde afiri ɔman no so. Deɛ ɛtoa so ɛyɛ team medic, anaasɛ no ɛyɛ sɛsɛ no ɛyɛ physiotherapist. Ɔno yɛ obi a ɔboa players no with injury prevention ana afei so no recovery. Saa deɛ wei, a lot of clubs ehia ɛwɔ Ghana ha. Obi a ɔno no ɔbɛboa ma players no, ɔmo no nkɔfa injury bebree. Yɛ players ni bi wɔ hɔnom a, kwan koro ɔfa so ɔcontrol ne ho, kwan ɔfa so a ɔyɛ ne nneɛma no, saa player no wantu ne fo amfa na ntena ase ankyerɛkyerɛ nneɛma bi ani so, anytime bi ɔfa injury. Nneɛma a ɔbɛyɛ de aboa player no ɛma player no mpla bebree, these coaches ɛwɔ sɛ anaasɛ these people, ɔmo nso bɛnya adwuma ayɛ. Nti obi a ɔbɛkɔ ɛ, ɔno nso bɛtumi akɔ ho sukuu akosua ho adeɛ na ɔde abɛboa. Afei scouting anaasɛ talent nurse no nso no ɛyɛ recruiters, ɔmo a ɔmo recruit talents into the club. Obi yɛmfa no sɛ Kɔtɔkɔtoa yi, ɔwɔ academy team mebɔ a ɔwɔ young team a under 24 ɔtete ɔmo. Ndi Kɔtɔkɔ bɛfa scouting team nipa bɛyɛ four anaa five a ɔde ɔmo nso bɛyɛ saa adwuma na always ɔmo out akɔpɛ young players, young talented and quality players de abrɛ ɔmo, ɛde bɛwura ɔmo youth team no mu. Hearts bɛyɛ the same thing, ebi na bɛyɛ the same thing. Other clubs na ɔmo nso youth team no ɛbɛyɛ the same thing ama ɔmo scout players ɛde ama ɔmo. Nti no scouting no, ɔmo nso yɛ coins ɛbɛfɔ ɔmo, ɔmo nso ɛbɛyi blɛ ɛna ade so ade afiri yɛn so. Afei yɛmfiri football no related ones no ne yɛmmra ɛyɛ media no side. Yɛn media fo yɛ ɛteɛ yi, wohwɛ nnwuma a ɔbɛcreate di ama yɛn na sɛsia yi, ɛ club biaa ɛwɔ ne media team. Every club in the world ɛwɔ ne media team a ɔno ɛhwɛ ne social media so, ɛtake ne videos, ɛyɛ ne nneɛma pii ɛde ma ɔmo. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛbɛsan ma yɛn sports journalists ne sports commentators ne nso adwuma ayɛ. Yɛ football no ɛkɔ yi a, ɛnɛ yi a yɛteɛ yi, obi wafa yɛn ɛna ne yɛne ɔne yɛ yɛ adwuma na ɔtua yɛ ka. Nti no acreate employment ɛde ama yɛn anaa. Nti sɛ woyɛ wo football yie anaasɛ woyɛ wo sports no yie a, ɛcreate a lot of jobs ɛde ma youth no a wɔwɔ country no mu no. Ɛma saa unemployment no ɛyi firi so koraa. Nti sports journalists anaasɛ commentators no, ɔmo nso nya adwuma yɛ. Obi a yɛn employ no, radio stations ahodoɔ wɔ Ghana ha, obi a ɛbɛ employ sports because ne sɛ sɛsia no sports no sɛsia mu ayɛ dɛ, sika aba mu. Nti wɔn nso mfa me ho nwura mu na attention ne mmerɛ so na ngye no ti sika mfa ma me company no. Nti no ɔmo nso bɛnya adwuma. Afei photographers ne videographers a ɔmo nso bɛnya adwuma, ɔbɛkɔ akɔtake pictures ne videos ahodoɔ ɛwɔ ma day na ɔno nso de anya sika. Afei social media managers ne adeade, ɔmo ɔbɛwura ne social media platform sɛdeɛ ɛyɛ no online no ne adeade, content creators ne nyinaa bɛnya adwuma ayɛ. Nti ebe create a lot of jobs. Football ɛyɛ adeɛ ɛboa. Yɛnkɔ education ɛna afei so no community owura ma. Deɛ teɛ ɛyɛ sɛ yɛwɔ bi mu wɔ hɔnom a wɔn yɛ youth mentor anaasɛ ɛyɛ kyɛ sɛ sports educators. Wɔn no wɔn kyerɛkyerɛ sports no. sɛdeɛ ɛyɛ no, sports wei sɛdeɛ ɛyɛ no, wei sɛdeɛ ɛyɛ no. So those people no nso bɛnya adwuma ayɛ. Obi kɔ school na ɔkɔ study sports a, ɔba a, ɔbɛyɛ educator, ɔbɛkyerɛkyerɛ yɛn, ɔbɛeducate yɛn about sports, kwan a bɛfa so ɔbɛrun ne sports no, kwan a bɛfa so ɔbɛyɛ no. Sɛ nipa no ɔmfa mmɛtena fie, mfa mmɛtena dan because of sɛ yɛ football no nkɔ yɛ, sports no nkɔ yie nti no, na onya adwuma nyɛ. Nti wei nyinaa yɛboa de sika hyɛ sports no mu a, these are things a yɛbɛtumi aboa. Nti yɛwɔ lot of works a ɛwɔ sports mu, a lot of nnwuma, employment na ebenya ɛwɔ sports mu of academy and anaasɛ academy staff or administrators. Academy kura no, madi kan ka ho ase bɛyɛ mmerɛ. Administrators no so, administrators no, wonim sɛ club bi wɔ club office. Ɛno wura club office hɔ nom a, wobɛkɔ akɔto accountant wɔ hɔ, wobɛkɔ akɔto secretary, wobɛkɔ akɔto receptionist, wobɛkɔ akɔto ho ahwan ahwan, CEO deɛ bɛ deɛ. Nti wobɛkɔ akɔwura club office ɛwɔ club no hɔ nom no, wonim sɛ Manchester United na Manchester United I employ getting to 1,000 employees ɛwɔ ne secretariat wɔ. Na imagine sɛ United employ 1,000, Madrid employ sɛn? Ɛnyɛ easy. Liverpool employ sɛn? Ah, man. Arsenal employ sɛn? Nti no, hwɛ clubs na ɔmo wɔ anytime biara no, ɛma youth na ɔmo wɔ Europe no yɛ adwuma yɛ. Nti ne nyinaa yɛ nneɛma a ɛboa yɛn. Afei nso no, event organisers, ɔmo nyinaa bɛnya adwuma yɛ. Yɛbɛbɔ match, match ne bɛbɔ no ɛyɛ President Cup anaa yɛbɛbɔ league match, yɛpɛ sɛ wo organise yɛ hɔ no ma yɛ na ɛhɔ yɛ fɛ. Nti ɔmo nyinaa ɛbɛnya adwuma yɛ. Afei club managers, ɔmo nso bɛnya adwuma because obi wɔ hɔnom a ɔwɔ idea pa yɛde bɛwura ne club no bɛ, oni sika a ɔde bɛkye club no bi. Nti ɔno nso no, obi bɛ employ no as ne club manager. Yɛhwɛ obi te sɛ Alage Dede, ɔyɛ very good. Ɛba ne team management adwuma no a, ɔyɛ very Ɔyɛ good. Very good. Ɔba atɔ ɛɛ ɛ Nsuatrɛma, yɛn nyinaa ehu deɛ ɔde Nsuatrɛma bɛyɛ yɛ bɛn ne. Eric Alage Dede ɔyɛ nti team ɛni sɛ obi a employ na na idea na ɛwɔ ne tirim nyinaa bɛka ne tirim wata aseɛ. Nti saa nipa no nso bɛnya adwuma na wayɛ na nneɛma nyinaa nso atumi akɔ so. Afei yɛbɛfa ɔmo a ɔmo nso bɛtɔn match ticket. Ayi, ɔmo no, ɔmo adwuma sɛ ɔmo bɛtɔn match ticket no. Yɛba match day biara wei mu, ɔmo adwuma sɛ mo deɛ mo ntɔ ticket no ma yɛ, mo nko mo hwɛ yɛ ticket no so nfa ma yɛ. Ɔmo nyinaa Bɛnya yɛ adwuma ayɛ. Ayi, ɔmo nyinaa yɛ adwuma yɛ. Afei yɛnhwɛ, yɛtoa so a, ground keepers, ɔmo a wɔbɛhwɛ yɛ stadium no so ama yɛ, ɔmo a wɔbɛhwɛ yɛ grass ne so, ɔmo a yɛ stadium no biribi yɛ sɛ yɛ a ɔmo abɛyɛ de ama yɛ, carpenterfoɔ bɛba mu because yɛ ha yɛ yusu nnua de yɛ stands ne bebree. Masonfoɔ bɛba mu because yɛyɛ mortar stands ne bi ne ade ade. Welderfoɔ bɛba mu. Painters Enti nyinaa. Painters nyinaa bɛba. Enti adwuma no a sports de ba no, sɛ yɛde sports no yɛyɛ yɛ sports no yie wɔ Ghana ha a, ɛnyɛ baako fam na ɛkɔ benefit o. It seems to be like Ghana no, yɛfa no sɛ sports no akɔyɛ wie mu deɛ amonyɛ maa deɛ. Bɛnyɛ no saa o. Sɛ yɛde sports no yɛhwɛ no yie ne yɛtoto yɛ nneɛma yie a, baabi a yɛde Ghanafoɔ de yɛbɛduru no, baabi a ɛna sɛ youth no adwuma a wɔn bɛnya de ayɛ wɔ Ghana ha no, ɛnyɛ easy saa. Nti ne wɔyɛ sɛ keete tuma nante aba ɔnan ase sɛ boadeɛ a ɛwɔ sɛ wosom som paa na mɔmɔa because ɛnyɛ easy. Ɛna afei so no, yɛnhwɛ wodeɛ, yɛmfa adeɛ bi sɛ entrepreneurship opportunities. Ɛboa paa. Ɛboa paa. Hwɛ, Right to Do No Academy. Yɛbɛtee saa academy no wɔ ha. Hwɛ nipa aboɔ. Hwɛ nipa aboɔ mo Kudus Muhammed, baabi a na ɔnenam na hwɛ nipa nankasa no a ɔte academy no ne sika a wɔnya. Ɔyɛ entrepreneur o. Ɔyɛ entrepreneur. Ɔyɛ investment. Investment paa na wayɛ. Na wayɛ no owie, wɔn mfa so a wɔnya. Kudus, baabi a Kudus bɛkɔ biaa, ɔmo ma no academy bonus. Baabi a Kudus bɛkɔ bia, ɔgye academy bonus. Baabi a Nasuama bɛkɔ bia, ɔgye academy bonus. Baabi a Kamadi bɛkɔ, Right to Dream play, baabi a bɛfɔ bia, ɔgye academy bonus. Yɛtɔn wɔn kɔ, ɔgye na academy bonus. Ɔgye. Wabɛsi na academy wɔ ha. Nti saa academy fo entrepreneurs, ɔbɛma mo nso adwuma. Afei ɔmo a ɔmo tontɔn tontɔn nneɛma wɔ stadium. Yes, ɔmo nso nya sika paa. Mese wobɛhu sɛ ɔtɔn nsuo wɔ stadium hɔ, ɔnwie ne sika a ɔde kɔ fie no. Nya agorɔ. Ɔtɔn aduane wɔ stadium n'akyi, ɔnwie ne sika a ɔde kɔ fie no, ɛnyɛ sika ketewa. Bɔfo akwakyɛ na ɔba Coronation Park, maame bi ba yere bi a ɛtɔn wɔ ba yere yi mmiri bi a atwa ne ɛtɔn no five koduru a yɛde yɛ ɔsi 10 cedis. Yes, nsuo no bi wɔ ha na ɔmo atum. Nsuo no bi ti because nsuo no asɔɔte. Asɔɔte, nti gye sɛ ɔtum. Nti ɛyɛ sɛ ɔtum saa adeɛ na ɛsɛ genuine ti sika bebree. Sɛ ɔbɛtɔ. Aye. So na sukɔm de o. Oh, sports no deɛ, fantastic. Nti sports yɛ adeɛ a wɔyi boss ɛɛ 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 ɛfɛn ne sɛ yi Basintale. Malik Basintale. Deɛ Kurt de aba no ɛyɛ very good initiative a ɔmɛfɔ so sɛ fa sika hyɛ ne nsam na ɔnye nkɔnkɔ sɛɛ no. Dabi, dabi, dabi. Ɔsɛ ɔpɛ so ɔcreate employment wɔ sports no, football no mu. Wei yɛ deɛ ma kɛn yɛ football nko adeɛ o, deɛ ma bɔbɔ soɔ no. Athletics ne athletics ada, nka ho. Boxing ne boxing nka ho. Ada yi ne mmaa. Nti sɛ yɛfa no sɛ games na yɛyɛ, sports na yɛyɛ no, yɛfa no nyinaa no, yɛ invest wɔ ne nyinaa mu na obiara deɛ a onim yɛ no, yɛyɛ yɛ ne yɛ de sika awura mu a, bisa sɛ sika sɛn anaa nnwuma bɛn na yɛntumi ncreate ma Ghana ha yi? Yeah. Sports Youth ni nya bi create a nyɛ. lot. Sports create opportunities. Sɛ Manchester United tumi employ over 1,000 employees a, ada nti na Ghana yɛntumi invest wɔ yɛ clubs no mu na wode at least obiara employ 200 employees? 200. Imagine. Na imagine sɛ aduana employ 218 Premier League clubs, obiara employ 200. 200 a check. Yɛmfa no sɛ ɛno pre players no nka ho, players nka ho, yɛyɛ ɔmo afiri ɛbɛ wowie a, yɛnwura mu wɔ Brekum Chelsea 200, Samartex 200, 200. Kɔtɔkɔ 200. Kɔtɔkɔ deɛ, obetumi a employ aboro. Yeah, ɔmo tí ɔne bɛkɔ bɛyɛ 500. Hearts nso bɛyɛ employ akɔ n'anim because ɔmo yɛ big class. Nti yɛde sika no wura mu na ɔmo nyinaa yɛ saa employment wei a, yɛwie a, akyire no koraa no, ɔmo a ɔmo bɛdidi wɔ akyire, ɔmo a ɔmo nso yɛ ɔmo business yɛ through football no, bɛma ɔmo nso business n'akɔ n'anim. Akɔ n'anim no. Ne nyinaa nyɛ asɛm ketewa. Nti no, ɔno ɛɛ ɛɛ Honourable Malik Bas Malik Basintale, deɛ Kurt de aba no, yɛsrɛ sɛ wobɛsom na the government of Ghana, ɛnyɛ Youth Employment Agency no nkoa, the government of Ghana de sika bɛwura mu na yɛahwɛ yɛ boys no, because ɔyɛ kyerɛ sɛ sports no, football no yi ma ɔmo adwuma badeɛ. Awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ players no bi bɔ bɔɔl no kwa, ɔmbɔ bɔɔl no kwa. Ɛn players na abɛka nokorɛ. Kɔm de ɔmo, kɔm de ɔmo. Wodeɛ wɔyɛ boss opa afrɛ players bi na ne ɔmo ni nkɔmɔ hwɛ. Kɔm de ɔmo, kɔm de. Nkɔflɛ house no, Kɔtɔkɔ players, ɔmo deɛ ɔmo nya bibi di. Ah, kɔm de. Ayi, ɔmo deɛ ɔmo nya bibi di. Bɛ frɛ players na teams na ɔmo yɛ like small small clubs no, te sɛ Young Apostles mo no, ta afrɛfrɛ players ni bi na ne ɔmo ni nkɔmɔ hwɛ adeɛ. Kɔm de ɔmo, kɔm de. Ayi, ɔmo bɔ bɔɔl no kwa no nso, ɔmo akɔ tena turf no so na ɔmo apiapia bia na ɔmo kɔ Bi fie. kura se winning bonus yɛ Kwadu. Ayi, team a wode yɛ kano kuro wɔyɛ boss wɔ Ghana ha na wo nua bɔ bɔɔl ne team no ɔbɔ no, president anaasɛ CEO mu bɛka sɛ team ne winning bonus yɛ Kwadu a, ayi, wo deɛ wankasa waba mu mu yi. Ɛɛ, waba mu bɛbu. Ayi, nti players no bi bɔ bɔɔl no kwa, ɔmo bɔ no free na ɔmo de akyɛ. Nti wei ɔwɔ sɛ adwuma wei yɛtumi de sika government ne sɔre saa nneɛma wei a yɛka yi. Ɛkɔ so wɔ Morocco a, Morocco wɔn play a lot of youth in football, afei nso na other sports ɛɛ ɛɛ disciplines no mu. Wokɔ Egypt a, ɔmo yɛ ɛɛ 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 France, Algeria, ɔmo yɛ, even Nigeria, ɔmo yɛ bi. Nigeria ɛnam so ma Nigeria yɛ ne football ni yɛ ama ne ɛma ɔmo dominate. Ɛnɛ ɔmo dominate mmaa football tí yɛtumi abɔ 13 tournament in the history of women football, 13 times. Nigeria agye mu 10, ɔno nko agye mu 10. Nti yɛsrɛ mo a wayi, momfa sika, wayi efo, momfa sika, the government of Ghana momfa sika mma mɛhyehyɛ sports ne sports no will create a lot of employment. Ghana youth ebɛnya adwuma yɛ na the association Unemployment Association of Ghana afiri yɛn so, because a very bad name. Wobɛkyɛ association yɛ kura ɛnso no tiɛ mmerɛ no so yɛkɔ. Ah, yɛ mmerɛ no so sɛ deɛ ɔde ato dwa no yɛ fantastic paa, and sports deɛ, ɛcreate a lot of employment. And wowura mu no, deɛ ɔde to dwa no koraa no, mehwɛ Premier League no, players no nko a, 30 players no, ɛcreate 540 employment, only the players no. 540 youth na And wokɔ Division One a, Ah, Premier League no nko a. Nko a o, ɛcreate 1440 ɛyɛ employment, players. Division One no. Division One. Ah. Ɛna wowura mu women's football no a, ɛno nso create 480. Nti 480. Imagine this. Nti imagine sɛ atumi acreate only the players o, 2460 players. Players. Ɛna kyerɛ sɛ football Ghana atumi youth population yɛ ahe? Nti emu 2444 ɛyɛ players a Yɛmfa Division Two. Yɛmfa Division Two nka ho. Ɛnka ho. Only the players o, yɛmfa players coaches. Ɛna players no nkoa no, ɔmo yɛ employ more than 30, but yɛ use 30. 30 na ɛde yɛ. Because normally ɛyɛ 30 ɛna teams no dodoɔ naa like ɔmo yɛ employ. Nti yɛ use 30, bi mu yɛ employ more than 30. Sɛ Kɔtɔkɔ mo na ɔmo wɔ sika, ɔmo yɛ employ more than 30. Yɛmfa academy nka Yɛmfa ho. academy nka ho, yɛmfa Yɛmfa under 20 nka CEOs ho. nka ho. Yɛmfa Only CEOs the nka ho. players. Only the players. Ɛno kora Division Two nka ho. 2460. Yes, 60 players. Ɔmo anya adwuma ɛyɛ. Ɔmo anya adwuma ɛyɛ sɛ wei yɛ ma adwuma. Na yɛtua ɔmo ka yie. Yɛtua ɔmo ka. Na ewia coaches na abɛka ho. Ɛna coaches no so, wura mu a, mefa just technical department no, from there mefa just four. Four. Four technical department. And each team no, wura mu wɔ the Premier League no kura e create 336. Three pɛn. And three Premier League no. Premier League no nko a. Four ɛyɛ technical department. Mebɔ four ɛyɛ. Mebɔ sɛn, 10? Ah, wobɔ 10. Na wuyi mu four. Four. The Premier League no nkura create 336 coaching staff. Anoro tia mmerɛ no aso yɛkɔ, nti no yɛserɛ ɔno abo ɛnyɛ sɛ bi a kɛte baeɛ no na ɔhu ɔde kɛte no mmɔdemmɔde dura biara na akɔtumi akɔhu deɛ bet sɛ mo som government, som His Excellency John Dramani Mahama, mo som na moyɛ football no yie na sika bam na employment no motumi yɛ no more a youth employment Ɛna players no- unemployment association. Players no nso nya opportunity kɔ aburokyire a, ɔhwɛ the amount of money ɔmo gyina, ɔmo tumi gyina. bɛyɛ a lot of investment investment ɛwɔ Ghana. Because pɛtɛ bia bi adwuma ma bi mo nya bi yɛ. Yɛnim ayi deda yi o, adwuma wabie no Wabie. wɔ Accra. Asamoah Gyan. Asamoah Gyan mo. Nti ɛno nso Ɔsɛe bɛ create Kofoɔ mo. Ɛno nso bɛ create employment. Ɛndolo.